omumra no omumra fama omani mehwe esase Gyakiti no ye wo nkabom odo soronko bi a ewo ha Gyakiti enye kuro ba akopɛ Gyakiti ya mafrafo se behwe ahanoma ye ti a ema Gyakiti da soronko ewo asoja mamu nyina nyine ene ne sei ye wo kamenafo wo ye mu a wo ye kamenafo so na wote Gyakiti ha ye wo rahai fo ye mu aso wote Gyakiti ha ye wo ye friend say nkofo bebre a wo fifi achichiri benchaya omo ye tuko trafo ye hwe ye friend say dagomafo a omo so ba bobo omo sese wo ha ene nti no ye de ahoho da chichiri kuro ene nti kuro die enye obaakofo de a ye nyina ye de a ti ye ade a ye ma ye nyina ye kabom ne apagya no eno na ma Gyakiti ye soronko eti se wo ye dagomani o wo ye igbedi o wo ye kroboni o wo ye nkrani o na ba bia wo bia no ba Gyakiti a wo be hu nua wa ha yo embabu no efutu sema me de be ma embabu no nyina ne se sei no se ye nyina ye hwe oman ni mu anaso Ghana man nyina na you see education is the key na education is the key embabu no ya hu se bebre na adwuma na niam bia ni henti no ama embabu no afa kwan bone so tramo wi sem ne niam nubone ne nsan no mesere se wo betwe won ho afi ho na ne nyina no omo education no omo education no aye one of the best thing ebe mo ye den ebe do makoma so na isa say education ti no ende wo hwe ka sa park wa hanoma mpanyifo ababa ha de nyina no obi aye otitiru ni enye bibia o education and it is say ufa education ye na say wo so kwa akira dache wo so baba ye otitiru no Gyakiti ya ni na Kwasi kwakye Gyakiti hene tufo yene na me akwa Gyakiti tufo yene na me